na ewiase mu ase na ya uti obi asama na ye awerehosam utumi tin nsem ni bia na wa bie wa no wata wanum na wano eso nsuo se ya nsem ni bi eya awereho na nensem de ase ye kɔ no honhom mu no we ye spiritual case enende ye kɔ Eshira FM ekɔ5 ye nua ba bia ono kɔ pie mu we nhyem se se de wo problem awale mu nsem ni wo ha obi de wo ka obi kun obi ade wagya pade bi ni ade a yetumi de nipa ne kɔ eye antena wa na se eye Eshira FM na ya hwehwe nsem no ma se nyin se na wa hye na wondi a ne ya ye DNA test na je se ye de ahye wo be ma no ye de ahye wo kono adwo ba te se omugusu eye adwuma ne se na ye nua ba bia ono so pie mu ewo Eshira FM de asam na kosam ekoto Eshira FM ni modofo eya aweho papa onua bai se oni ni nua no mu na omo ye bako dumie no wege 12 mansia emmensia na sa busua ku 12 na se ma 12 na epie ma me ne papa ne yam no omo nyina ewo problem na problem ne se womo awo bako na wokɔkyera Eshira na wono keka nsam no wo se wawo mamu bako enson 7 na 7 no esuno bia ne papa aje se obi eja no na se srobia srade a woyigu ne nantem se different fathers na wawo nkwalam sanso na onua ba odi na chi so no so face the same challenging ono so awo bako miensa esrobia ne papa Mr. when na presenter bisa ne se wo so no udware wa bonte no ne se what it why say ne yema ne prophecy bisa no what it was say makai emre bi mi sansuo ejina koku ase efie no akura ase yat first no akura ase nti ojina koku ano edware na eye bosome nso apint ense wiase aye predededede na tese obo no ho adagya se wo dwale edwale papa hyewrade anuonyam na edwale ne mo na no mu se honhom enframa bi abo awura no ho enframa ne bo wura na ena enframani sa wura kokofo no nse na kwesua na me se me de wura honhom enframani sa de ne wura kokom na tete honhom na abeye ne obeye wa be take place awie wa be manifest awie ama wa wura koko na se ekọ efi sabe no ebesi sabre no honhom bi ene ne beda obeda bia na honhom bi ene na beda obeda bia na honhom ne ma beda na honhom nya ne beda pesa ada no sika wokita adwuma wo ye na bibia basa be ma na wanyem no kra ne wa pe ba bia fa ne okasai e ba hye ne yem abe ma no kra sabre ye hwehwe na ye hu no embombura eye Eshira emra sesia me ba cha ma me wo ye edumie no e ma 6 me ma 6 na o hawi na me ka say ye menko ana sa wo hawo ne ha me nanso mi frefre mi nuamu a ye nyina e hawo na e ha me na eno ana e hawo bia e ba cha ma wo enson na me wo ye no mi ensa e papa nko mienu papa nko e na ba ko papa nko sisi akora me sanya nanso be ma no e me ma ne ba me ne wo motna mi hu a kire de e beta asi na ware na ye basa no wejai me wo me ba panyini no na starte sa na ma ne starte na me ya me da me so da ye na me ne obi da eda ibi a nipa na me ne da bi kura na nipa na me ne na hia ibi a da kuru bi na me ni ato na nim no anu me koda ona everywhere me so da ye na one me da ibi wo nso abodam ni kai na one me da bi wo nso ase de mesi ehu na de na no wanye nipa bi wo nso kura wo pa me yonko ba besia no one me da spiritual lesbian se koye sa de na ibi a edwa na media nagu eno anu no na sika na hye pacho usa na ta dwale abontra na emre bi a che na misfa na bi dwale ye jale echi ti mi dwale na ade asa na ekura senso de on se hyen ni dwa abeka se awiabo ti mi hu se enframa bon kese ebe fa ba bi mi dware no afede mi hu anse obi aso mechi se e de mi ato fom aya wana baby mi dware nso koko ho no o de me to fom na obowura koko na se ade na nso obowura koko na se ne ye sem fama no ne bowura koko na se eno anu nde na bisa na me nwoda na oba so afu akoya ma ho mi ekwando aya semu nyame ti aswati se bonsam kwa ne furu so be ya nyankopon otumi esre bonsam me ofa so de na ha Pacho de mi sister kom na no ana msumi kom. Ona dinachi.
Me pacho dey. Also the same thing. Me pacho. Pacho, I will say. Ma what 3? What the member said away? Me ma 3. Oh. Sister, I will say. Pacho 7. What the member say? Me ma 3. To us, man. See, say the bear mamma in no one. Da. Ya tutu ye bi bia wa wale kwa so even ka wa cry the patient bear mamma to. How it is obey me ho ade no. Na okobo okokoko ye bibia no koji nkyerɛkyerɛ mu ne ne ma wobusuafo ho. Na imi nimi semenyim. Ti akyerɛ no na me hu ya na me bɔ na ma. Imi ka kyerɛ na wono so bɔ na busuafo ama ne no se oba wanyem de enya ne. Ade hye buo mu a enya ho ade. Me wo wi a na ya to akora ne din na ɔyɛ me ho ade aye bibia prɛko. Me wo wi enso no kora me ne no ne sister nyina ba kumase a betoto me ho ne manyina. Me hu de ɛyɛ kakra. Mu ana ofre me ka kyerɛ me sɛ ne sister kuma chinatu. To wachi ne tumu no ka sɛ ɔyɛ na dwe sɛ ɔbɛyɛ container bi. Ɔyɛ container na ɔyɛ okonya ba bi ɔde container no besi ne hoson. To ɔyɛ ne sɛ ɔbɛyɛ container ne kɛse. No ko ne sister no ɔgye bosi so ne sister. Ɛyɛ ne kɛse. Ɔyɛ wie asase no man fa ama no. Nti yɛ na ɔka kyerɛ ne sister sɛ ne ɛwɔ sɛ ɔtɔn container because baby obenya bia container ne nkɔ hɔ. Yo dia den na ne sister de ntu ho ye brɛ nti na. Nti ɔtɔn container no na ne sister no ɛkyi ne tum sɛ ɔgye ne sika. E de akɔ container. Container atɔn di. No fa se wo de no fasi ho. Also awo. Also o kan nuanom no ho. Also de na ha. Basho mi stamping for no. Mi stamping for no. Mami man me tos 9. Menwoye. Me the real musi ekom no. The same thing am nsumi kum bet. Me de ne nye sebia me no bi betna. Nipa no betimi am promise me. Me mi hia adwuma. We betimi aka so de mbekọ akọ bebo am adwuma nim. Be betom rebi no na nipa no ase no no kra ne kan ye. One man ne betna also we bebekọ na nim kakra. Tin na akọ chema me mbo. Bebekọ na nim o se obeso me ho da bia na obi abeti no wone. Yo mi o se a me shekawa da yemu ya na me shekawa. So na nipa na twe no. Na me dof ba so di vie say. Achemi ko 24 years. Ni wanyini kakra. Me do be ma kwasi bu afo ati on de kawa no. Honhum mu hye okro be wuro. Nipa ba beto won so be pono kwasi bu afo ana onpe no. Mon ka fra wati. Mon shedi. Na mani ji se ne mo be hia odifo Elijah Opoku. Ne se rade nam so. Ebe bo mama ohawe. Ebia enye mo no moye bone. Ebia bone no ye awonto atoaso bone bi na monya ho asotwe. Ebia se be munu aba na edwale na honhom bi bowuru ano a eni kwa se sai mo nyina. Ezo se ne esi koro. Nyankopon e na aboa se mo tu ho na montem. Dem se ade no na wie ye tu. Enti e na mo dia baaro. Me aba enye sun. Osu bebra ho be tai. O ya tai so be mampem emema ye mpetantai. Mema ye pani ayi soku sesedin. Me da se esemu e ya roho na we de yesre nyame adifo se wo mu nwura mu o se inshira if ma ya mokọ DNA test ne we de mo hwe Ghana asofo mu nsem o di na se o mbe deliver sisters ni ni ye fisa no mi mu a Yakopon aboa makra